yɛde so ade so eba nananom ba na omugu so eba sabra yɛkasa edian breku mahene atena se esu atena mahene ase afa krom national council ahene ya wo ho papo wo mu nyina santrebo frogus enti ebamu wa hunu sant eba nana mahemfo ene na hemafo ene ne mpa na ya mo hunu kasa no sunyane mahema nana ayiye wono ene besi sunya mahene anamu e wo mekobo no afahye yasen enti wo na pamfo emu enti ane chacha mu adwa na mu se jubia ni nyina no sunyane ene so de nanso de ye hwe ni mu a ane na kuma edi ahire no eye adua na sie Doctor Ajima the doctor say one na pampo so ba bedru na bia no adu ne pampo so pa abambofo wa ha abamu mpanifo e wa regional coordinator e wa ha bono afasha na yegu so ade so live e wa Sompa TV ti santene kwa abusiafo se mutie na mo Sompa TV mutie ehwe live a Sompa TV so enie na yade makobo no afahia no egu abra no na menua asabi na ye wo ha ye hwe se ibade betumi akwaso asabi so far ye hunu mamre bebre papa akuya se wo hwa mamre ne amane a etwagu a na mematomani na mehwe free eye Jubilee Park gate no ano efiri sunyan aba bewuram na de mi hunu ne se ohene bi ba ono onte apakan ni mo wogina apakan nim ana onte apakan ni mu onte apakan nim eno na kira mamra eno na kira mamra ni amane eno ti ne akanfo se obi akwa Sompa TV na ogwa pa bi hwe na ogwa Facebook so Sompa FM Sompa TV Sompa amamra ni amane ni bi na onhwe ohene na wogina apakan ni mu no ne tini ya no atoaso maako me dia wa soro no dia toaso no anso so kakra na afenzo so ketua si soro ano ane amanya ne amamra ye kiremu ade ama enipa nyina hunu se amamra ne amane akwaso awobono ahanomo a anya asam ketua kra enti adomo a ato santina eba aba bewuram amacha sa amamra ne amane ayefa no anya asam ketua kra na yegusu aya kasa no emu na yehu sa aye ntra ehe enzo so anene dom ato sa o mo ba bewura mu ana anya asam ketua kra na nanom bedwa ahodo no ma je trede no ma ba be piem e wa hanom no anya asam ketua kra bibia po adia mamra ni amane asam ketua kra enti se de na me ka no santre kasia ana atwa aba suma man hene anene dom ana ato santena nananom achia aba no enti nyasam ketua kra suma man hene ana agina pakamu a na ono kwa ne tini ya no eye maako ato aso ensa achesa anya asam ketua kra ya bepa ho abakwasam ede ama atiefo ne ahwefo nyina se esan ana wohene ne tini ya etu aso maako miensa a enya asam ketua kra anuti suma ma hene anene dom ana apia asantina mu hu ne fefafa adom ahodo mu ni enya asam ketua kra enya asam ketua breku ma hema ba beduru breku ma hena ba beduru na nanom atena nkonwa ahodo a aba beduru no ha a amamra ni amane ekwaso no enya asam ketua kra anu nti wodi achi a Sompa TV Sompa FM ana Facebook ko YouTube nso so a Sompa TV akuya dwumadie no afisa akọ nanim nyina na yefe na yede na tabi Dr. Afram Brempong Dr. Afram Brempong Dr. Afram Brempong wono na ye o mahene
Suma. That's right. Nana ne chini ya to aso miensa no. That's right. Enti ahemfuchi ya no se ebi gugu bi achi ampa. Enti Dr. Afram Brempong. Ono na ya mahene ewo Suma. Na ne santene ena yegu so ayehwe ni sesia ewo Sompa TV so no. Dr. Afram Brempong Suma mahene ena yegu so ayehwe no ewo Sompa TV so no. Enti amamre ne amane awohwe abrafo America no womu tukọ no womu tuba Sompa TV so ana yeguso ayewei Tara One Media Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 FM yewo sunyane yewo night markers awodi enkan Sompa FM Facebook Live Sompa FM na Jubilee Park and ye dey say jumade free live aye dey brewo eye mekwa bono afahye ana uguso a utie no na Dr. Afram Brempong wa your mahene ewo Suma nana anene drum ana wo muguso a wo mo ba no yenka wo say nana adi kra akosopre ya wotoso mienu nana adi kra akosopre ya wotoso mienu wo ye acting president wanchi traditional council nana anene drum ewo ha ya yeguso adi jumade nyina esom wo mekwa bono festival Suma traditional council eho ana uhwechi ya no hu say wo mo mahene ni chi ya na to miensa enti Dr. Afram Brempong wono ana woye omahene enti jumade agusu hwei chantene ne ba na eba ana no ahefo kira no wo kire amam kwabuno afasha eguso adema nakwabuno afasha ana ugusu a wo hwe ewa Sompa TV Sompa FM sompaonline.com Facebook Live Sompa FM yes I'm good to nana chame ya mwakwaba menyoso nana menyoso yes adana wo Dr. Afram Brempong kaso mi asana no obetre mo na wo tudo obema na o sisi mo wi asana wa ham nana ya mwakwaba ba yin fuchiri ye bi de bi achi adana ma wo abrosa mi ensa abrosa aha adana ma wo chiri ya esisu mi ensa ayaya adana wo Dr. Afram Brempong no abusiafo ya da so ewo Jubilee Park so sompaonline.com Central Dr. Afram Brempong ya wotoso miensa woye mahene ewo Suma na kwata so na ubehunu sechi ya no esiso miensa Dr. Afram Brempong ahina sechi ya no wono ana ya mahene enti wuguso ehwe ya live ewo Sompa TV so a Dr. Afram Brempong odino Dr. Afram Brempong no ene ya mahene wo Suma no matanko ya ya mani ani nyina ba eye bono mantama henkro sunwane mekwa bono afahye ana ugusu a wo hwe ewo Sompa TV so no sa wutie ya nso a eye Sompa FM 98.9 Sompa 93.1 sompaonline.com sompafmonline.com yeguso ade mekobono afasha na odeno ho Dr. Afram Brempong wono ana ya mahene ewo na guso pese esiso miensa chi ya no esiso miensa no ndi amamra ne amane ye de ena de etwagu pa na asabi akuya amisa menewo hana me bohwi ana me dipni ya sa me kwakopede wo Suma traditional council mu ahunu na wo hwa amamra ne amane a etwagu a na jesa anya samkotoa se eja kukuom na so kwabra na wode nwira fita na abo ne tie na wode kwam sa amamra ne na anya ba manko ana bi so no ebi so ba ma na wo amamra ne amane a fa dodo na asori a ona ni chire mu no na chire ya no mesi ato ansa a jesa samketo a ne ase amamra ne fa
na amamra ni amane efe na suma traditional council o ma kire sa ampa bono ewo amamra ni amane a enya asam keto akura enti nana ana gina ne kire ya kasia mu wono ya na to aso miensa no kire ya no ato aso mako miensa na nana sori agina pakam na odi asa sa obi abahunu sa ampa suma ewo ho na suma ti ase abono so ti ase enti abusuafo ode ne ho doctor Afram Obrempon wono ana ye awo suma na nanu batra nkonwa isa free echi wuhwe no eye suma na nanu nkonwa na na mahene ana asori agina na pakam mu no na na mahene ana asori agina na pakam mu no enti abusuafo sansa wuhwe eye ode ne ho doctor Afram Obrempon ode ne ho doctor Afram Obrempon ode ne ho doctor Afram Obrempon wa ye mahene ewo suma wuhwe wo Sompa TV so a na na asori Bakemu, Nana sorry, Bakemu, Nana Trase, Amamre, any Amania and Edge Guano, Sompa TV Sunie, oh, hey, I was Sompa TV live, oh, hey, live, Sompa TV. I didn't hold Doctor Amabempong, why am I here? I was Anmatam Konya, Nana Pacano at Twasumi, and Asanichiano, at Twasumi and Sam, and that day, Maquapuno share. One more than a year, I was Bono Mantama Hill Cross, and on a Uguswa, Washer, I was Sompa TV, Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM. I'm going to also Washer. Nata anya Fadiagro, Osha Amra, Niamania, Equo. Suma traditional council for Bowra Mua. Najasa anya samketu akura. Anachre kete a edina nachre atuo ahodoɔ a edina nachre na akwaso titen na enya awudie kwan so na emom ya hwesa bibia bakwa na akwaso amamra ani amane akwan so abrafo ahodoɔ a kyerɛsɛ wuhu ɔno mu a wutimu say yes amamra ni amania ana etwago sadia na nasi di sika akɔ afa ne ho na atina paka kasie mu na kyerɛsɛ anya asam ketoa mesesia se amamra ani amania efa na kyerɛsɛ ampa efa ɛwɔ bonumu a anya asam ketoa kora enti obibia o hwa yan anasa utie yan ɛwɔ kasafidie so no na wamomoden na betimi aba no aba be webi efisa amamra ani amani akwaso no anya amamra ni amani na yasa me hwesa na nawia me se na dia ba ko apesa ye bepa mu adi abra tiefo ni ahwefo na chiri no na mu ya kyerɛ sɛ bono bibia ayɛ kama akuya esom na ɔde nkɔmɔtwetwe no afiri ɛyɛ soma traditional cancer bae ɔde kɔ Dr. Afram ya ɔtɔ so ɛdɔm no nya asam ketewa koraa saa nso na drɔbo mahene yɛ na drɔbo mahene Okochire don sechi akwa ataso miensa na na memo akwabo no payifo na sadia na suma yin wuhu ne nei na himfie ye fra ho atuoni ahimfie ye asechira ne sai atuoni no na che se atuo nyina maame aha atuo nyina ba maame wo suma hene ahimfie enti aba sakrom ya kan sa ya kokon aba kuma sadia sikɔ no na yehu no na sadia na suma o sikɔm no o kyerɛ sɛ
da biachi Osan will be a order no oya Bono hene na nei 1896 ya aboko ebe chiche Africa no ema Nana Bono hene kodi Cote d'Ivoire enti chini ya na asechira ne se bi da biachi obi e da biachi enti ono na chi no ne wafa Bono hene ono so wo ho enti na asechira no Nana edomu a edi Nana Sumama hene achi na amaba mai afasha kasi ase ya mekwa Bono no meda wase abako sam echira ye se Nana no ma ewo Bono manim ha titiro do man Bono ya nyina ya se free akwa Rakra ne adi beduru ha na beduru wie ye enam bibi ba ko na mienu sunti Nana no mu atete edi se dadai na se ya nyampanifo bi ato nsa afra Bono mani nyina se dem emehia na eyesumama anigye eya anigye se yaso ya de dom eba na bibi binti na zuo to sumama na nka edi nipa apem ahenum 1,500 na nka ya de eba na mo ya timi de ana ya a medi mani hu ya mi ja be kwan ansina betu no ahenum adu 584 ena suma adehia bewo manfoforo so ba bewo sunyan ha de minim dodo a eba enti fro edi free suma hinkro no eni suma man no yedi nipa ahenum adu 29 ena eba se enede dakasie pa wase meda abusi Sompa FM Sompa enie na Sumama here odene ho Dr. Afram Brempon onunko na sofa ya hunu se na paka no atwaso miensa na ase ne chi ya atwaso miensa ena ya pemu chi ade ama no ye koso apema kwaya nim Bibia edia dance akua mema to ena mehwa santene ato ade free Jubilee Park ano adeba na akua santene ato aba ni nyina anye obi a sa adua na piesie aya doma manhene aya Nana Ajiman Badu osaje fudoka ana ato santene ode abano na anya sam ketua sese dia atefo ne ahwafo anya sam ketua sayakasa bibi ya climax ya ana sa dwumadie bi ne mponso ni a na sa dwumadie ne mponso ampa mohwe santena abano ayadoma amanyene ubewunu sa ya kramai ajasa esisi nkrofo tiso na anya sam ketua meta kramai obi busasa kramai pa na sa ayadia ya mepacho we aya statue ayaya na ya kramai ayaja kramai akasie mienu na jajia wono manu na anya sam ketua atrasa doma enso doma manhene ana ba be piem ayadua na piesie ana enene dom eba anya sam ketua kura anya sam ketua kura aya osajefo Dr. Ajiman Badu aduana piesie enene dom ena atoa eba no na ne ma ebose ade dom ankasa eni dedeyo edi nanim kan na mamra ni amane a etwaguo ebinom osusuja ewo kukuom ewo onom tiriso na enya sam ketua akora enya sam ketua abrafo a wonom wo hu wankasa na wo say yes we dey bread in here we dey bread in here we dey bread in here na tazanya sam ketua knaman ana so bema kwabrane no anya sam ketua akora endi se wutie dedeyo ani sebo a ema ne aboni bia enya ketua do mo kan wojo na jasanya sam ketua akora moma yentie ese ni bi esebo no mom yentie bi
That's right. I am the Mama Hene, or no, president. I am Bono, I am regional house of tea. I found in an Adura or Babachia, Yabasra, and Puna, Machia Dinano, Montana, and Mayan, Sabaya, Nana, and Subetimi, Ababachia, Amayan, Yadamasi. Your first and Yasam Ketua, and Yasam Ketua Fra. Mepato, Mama Yenti, and Yasam Ketua. Not just a wood here, and no more, and also Sepwa, a drum editing Nana, and Nimuna, and Tomokana say at the Yahinaba, and you are Piamra, no Mrammer, and Yaketwa, and somebody in Namua, Yatimi Abwapini, Nananom, Atanakona, Ayadoma, Abanobi, I know a mobile and Komaka. I want to say I'm part. Aya adiana PSA aya kasa wa ba bedru you wa ba bedru ampa na na wedo adama ya mo akwa ba de ba Sompa TV ne Sompa FM so mejo so wedo adama ba me abuhunu wudi na ya hunu wudi bra a de wodoma osaje fo chame Kofi Boache doma inkro doma osaje fo chame Kofi Boache. That's right doma inkro nana aya chame a wo doma ana wote ne nka no nana weda ma ye hunu wadama mo tene ni mu dia na ye misa ayapa ye wura ana wo be ya na kura isana osaje fo osia de yo de na pe sie no wura bunu nyina hene no adu madere kase no ase no kura osaje fo beduru na ma ye hunu se enkraman akasia mienu asusu nipa a jasa wo mudidi anim kan ano akira de ai ya akira ni sai aduana achine boani abo kraman abrewa musu ori kraman ni pieye ma oka sai otwia bramade enti ye wo aduana atwia bramade nana ano achi ya sa hunu se kukuo aso nipa a wo bia nkuram anya de ano so ye jaku tema abrewa no o free here oba eno on kama ne nam no kama ne ko babi oba ni jatwa na no kuko no kire se jana kama ne ba eno ene na kuko no aduana fo ni di jaba aye nyaja ewo Ghana ewo wiase nyina aduana fo ye ni jaba anya sa nana we ya wo kire mu da na kire sa ensu kura de aduana ja awa ha de na kire sa maye bo oh nyame pa aduana sama fochasi kweda fochasi na dweden bako nso no ye be kasa kire o kweda po obati ase mi se na ngana yakopon ye aduana ni kweda po o ye aduana ni anti na aduana ani bunu man ye di da nyame o man sonto nana weda wadama ani na chesa ube so na ne nana ma himafo binom awo mo so nyina freedom aba beduro se wo mo nyina to no wo ma twetwe nkomo bi na ya hunu sade adwuma de ne mpampa so esi ekọ TV Sompa 98.9 FM Sinyane sompafmonline.com Terawan Media ya the live coverage mekwa Bono afashano and achi yakasia apatakasia ohine kasia amamre kasia ya obia channel ayaduana pie osaje fo osia de yo Dr. Ajima Badu ya otosumienu one na pamfo bedu na adia ba ko a oba Bono mantamu a yenya dia na wadwe ba so kamlen aye aboa kraman yan eja etua na no enti sa wo hwe a behunu enkraman mienu a wo mani abra wuro wo mo katrema ya soa wo mo a se aduana piesie na abeduro no na na hema ho fa ti wo abo muduku mana FM ya Sompa TV so ya ne bi nim ko mane ye hwa se na no mo afri tachima doma na aba bedo
so na hema ya mo akwa ba de ba Sompa TV so na jewa everyone fie na jewa ayenkasia ne ye dia him ayana na jewa badua otosu bienu ye ne antrama na jawo be mu no ayene tanye dia ayek pa maninga ne ya fanyina ni musa abua okraman ne na dawro ma jakasia na odiye ni ma yadi oba no enti ne ya di so ya ba ya ne ya kana na jewa na beda sira na ya kamera bono tamimu ya wo kamera bi e wo nko a anka ka fa adua na ho a omo ehwe wo Sompa na namba cho ya doma forma ya na free atase so bae atu ya na no nti ya wa mamre pa ti kwafie wodo sa be na musa ne baba be pie ha na baba be chia yeso aye wa ha ai nana yeso patabi yeso aye be chia ya tu atuna ai no kre wie munya fe tena sentem emaye no osajefo osi ade yo Dr. Ajimai opampo badu aye kofi akanidi ho kofi bariba na nanko an pampo e o man mu ha osajefo ye mo kwa ba osajefo osi ade yo Dr. Ajimai badu domahene ono aso no ye president of Bono Regional House of Chiefs nana kofi ye mo kwa ba upo kofi na na ho ye ne de kanu ho kramaya ojetua na no amama wo hwe nyina every Jubilee Park mekwa Bono Festival and I yeguso adema live our Sompa TV and I our Sompa TV so no wo he our Sompa FM so Sompa TV Sompa FM 98.9 Sompa 93.1 FM Sompa FM online.com na wo tie live so wetimi akwa wo Facebook so Facebook Sompa FM Facebook aya Sompa FM amamra ni amane ya eguso e kire no satine ani dwabo kese wo hunu nyina no osadefo Dr. Osiadeyo Ajimai Bedu otosumienu why president e wo Bono Regional House of Chiefs asabi som na yentu asoe akua medasipi sadia ye kire mu na amamra ani amane a ekwaso ne afefede a Bonoman edanadi ade akyere ama wiase ne babia obia ehwe Sompa TV bia no wawunu sampa amane ne amamra ekwaso a bibia kama pa na sadia asase ne yeka ya no se anintini ani animdifo akuku dam bebre ade wo mani aba be kyeremu adwumadie na ase no sese ya kasai ya enobatampa awo yan awo banahene Justina owusu banahene so aba ana afezo so Sunyani Municipal Chief Executive MC awo Bono ahanu manaza Sunyani honorable Ansukumi ono so atumi aba be piem awo ahanu mu a enye asamketo akra enti dwumadie no akwaso sadia ya kira no na still aduana PSA osajefo Dr. Ajimai Bedu otosumienu nana antoso adaso ejina adwam wogusu a wochia enti anya asamketo akra enti sesia ya kasai afena regional minister antoso atimi aba pie honorable Justina awo banahene afena onontoso atimi aba bedro samucha kase apake ane panifu a esisi a awo aba wafa ne wo fefa amamra ne amane akwan so enya asamketua we dia wafa minister sama amaha ana we dia wafa akrache sama amaha enya asamketua akura ana MC anto so aka ho a kyerɛ sɛ honorable
honorable Ansu Kumi MC Anodo so ababe PM awa ha Sunyane municipal ajasa anya sam ketwa afe na wono mo asie ajasa wono mo so omo animonyam ababe ta adwumadie na chi ama bibibia aya krabewe kama pa anya sam ketwa enti sabre dia anya sam ketwa kura dwumadie no kwaso ewo Sunyane Sunyane municipality ni mu ana dwumadie no ekwaso enya asam ketu akura enti sabre mu wa bibia wo bia wo betimi aba na wa ba bepiem ewo eye Sunyane Jubilee Park eho ana dwumadie ni nyina ekwaso wo ba hwe dom ebu nkam so ewo hanom na jasa enya asam ketu akura enti dwumadie no ekwaso amamra amania travel anintini ani akuku dam obi aba oba be hwe se dia mamra ni amania ne fa esitie enya asam ketu akura enti sabre mu de akua ewa ha medani akire e dia ma akua ana yenko na akua so ento aso efa maye baba ya da mase ameshiramo Yamishra bebre aha mia me mame awo banahene ya oya regional minister aha awo me muakwaba sa muakwaba no fotabraba no fotabraba no fotabraba of Wenchi Sunyane West Sunyane municipal Doma Central honorable Agwajura memu akwaba memu nyina akwaba aya time DC ya mame a champion ya memu nyina akwaba edamase na fe you regional minister Center for National Culture amamra fiefo bedi bedi agro fe no amamra fiefo aha but the asa Asia osadefo osiade yo Dr. Adimambadu Adiman Opambuo Adiana Persie ba ko pe na no motuna se wi a na ya di akire no ya kwa akire ho sa ai mana ya fe se be ya mame no minister on MCs no benya kwan na betumi akire na no no kre so won sha no so sa emaye ane die kwan so na no bedru won chan ya no wasore kama sanse aduana piesie asidwam ono asane bro House of Chiefs no ya na nane da no sa won sha no so sa emaye ti ane die Famadi and the Sano. Sir, no credit. Bono Regional House of Chief President. Aha, regional coordinating council. Many of them are. And Mwakwa Adriana Jano, that is Adare. To me, womb. Adriana Jana. Ojo. Yeah. Ojo. Yeah.
Fue. Ojo. Amamra Fernando. Adriana Foya Namo, Janam. Yasra mu wie mu nya fɛ enti mo ma nananom kwan ma bɛntena ase entam wie mu nya fɛ ai nyankopɔn ebetimi ayɛ nade bia ɔpɛ enti mo ma nananom entena ase entam amayen wie mu nya fɛ kra enti yasra mo a wie mu nya fɛ enti mo ma nananom bɛntena ase entam amayen nananom wo mpaebɔ nso ɛbɔ a mo mmɔ mpae nka kyerɛ nyankopɔn so ɔbɛba wie mu ate ama bono manfo awo edwumadie ya yedi nananom yɛsrɛ mo a mo wɔ mpaebɔ ɛbɔ ɛde kyerɛ nyankopɔn a mo mmɔ mpaeɛ ɛmfa kyerɛ nyankopɔn ɔma wie mu nte ɛma yɛn ai mo a mosisi kwan ne nyinaa mo mpɛ sɛ nananom bɛbɛba no yɛbɛsrɛ mo a sɛ mo ma nananom kwan na afei bɛntena se ɛma yɛn nananom nso a bɛakyia no nso no mo ma bɛkwan ma nananom nso bɛnkyia ntɛntɛm sɛ bɛyɛ bɛhyɛ dwumadie no ase ntɛntɛm yɛda mo ase sɛ mo ayɛ sitie ama yɛn. Limdia 95.1 FM. Mami Yaba, Limdia FM. Yamo Akwaba. Na ya kai mo sɛ ɛyɛ tuntum nananom ba tiba yɛ ne nyinaa no sɛ utuo no live bullet ɛwɔ mu a yɛbɛsrɛ waa live bullet no afiri utuo no mu sɛ bɛyɛ a ɛnkɔfa asɛm biara ɛmfa mmerɛ nananom yɛbɛsrɛ mo a ɛyɛ ɛhonkwafoɔ ntuntufoɔ ɛna mo a moatututuo edi nananom bakyi ne nyinaa no sɛ utuo live bullet ɛhyɛ mu a yɛbɛsrɛ wa sɛ yifirim ne to nananom batuduro no a bɛde maa wo no na afei ɛnyɛ fɛ ma yɛn aha atuduro no bi no bato no hɔ no yɛmpɛ live bullet biara ɛwɔ ha yɛbɛsrɛ wa sɛ wokita live bullet a na wayi afirim ɛde ama yɛn yɛde mo ase sɛ moayɛ sitie ɛde ama yɛn okukuduru kofi a ɔkasa ɔde ne nsa asi ne koko kofi a ɔnsi nsuom ansa wɔ ham afei ne kofi akyi a bari mu no nana ɔya ɔsiadefo ɔsiadeɛ yɔ ademan badu ademan ɔboɔ ɔkoa no pamboɔ ɛwɔ wiase ha yi afei ne ɔnana ɔsi dwam a ɔkya nana yɛmo akɔ aba piaw
atia ni na ya ka bono man ye ma ya aka ya bi yansa no ade aye awa bono man mu hayi na ya kamfo ema o se okọ aya manim ntenten so ha ala mensa benkum so a niema bono man yankase ya de yansa no ade aye kaka nanano mafade moche niema modi gumu konum niema nanano badi gubensa aya ntade nanano behye ana batu ni din se asiedu nkatia no ni nyina ebi wo ho akotade ne mekan aya akotade na bi no batu ni din se asiedu nkatia no bi ewo ho nanano mafade nyina ewo ho a mokọ ho mobenya bi ato na afemu nso mode akwakodi dwuma fugu ahudu nyina ewo ho aya enuane ahudu Tom Brown ani niema nyina so ebi ewo ho mokọ ho a monsa ebetimi aka bi I the phone ba me ate mo amukita mobile phone etwitwa nana behu a ahwa bebaji wo phone apart from insantrefo no nko an be ma bekwan se bentwa nana no emfonyini and pictures enti se ukita aya mobile phone no do twa nana no ma ahwa ahenkwanfo no behu a bebaji is a we there ba di kan agibinom there kwafo no so we dey asramo a mongo mam kakra we twa bin sida nti ya behwe na ya twa ya de akai ya ho bi kura na onim aya osagefo na opese otwa no ne bra bia ode kan no